akonya fa patapa edi sika na akasem di edi adwene amanye ne mamre di akwa bunya amanye ne adwene ka ho amanye ne mamre ka ho dia wo mu pani ne blakoda na ka se dia wo dia ni dia chi anyana bia na base tu kwa ha tu dia na na de ma petit kata de ka wo ba pre once de wa hada da inim se de kuruma usitie ojo nanso obi kan de amfa nche etrewa kakra bi di hu no eyemra ye ko otrim ho asanso beso twifa yusu asase da ho ne ye dia tibi jinai enye kukudro ekire be bia hye ni nyina da sa kukudro no era me pesa odi ba be som subinyaman be nsuro bibia but bobia Animonyamo a wodi ahye me ne mabusua ene me ma wonu hu da mesre na wukua eka wukua sa wo fra me na mama na me dan machi ma wa me tu wukua semena na Kwaku amwati Gyami Essumagya Apakanhene Asantemaso TV yesomosompa
EssumagyaManhene ebusua wɔ ha adaroma asɛn na dokume ma Gyami asoti sɛ adaroma ɔno nso ayi ma ɛyɛ ne ba kɛn ɛnɛ dɛ ɛna adaroma ɔde no ebesi Gyami so na adaroma yɛ dɛ yɛ yɛ kyɛ ɔkyerɛ ho ɛna ɔkɛn EssumagyaManhene ebusua wɔ ha asɛn wɔ ha. And that was one. I don't want to tell me what I remember. Here. Said you're not going to be in a bushia. Say, Messi Murani. Say, Jabia. And you will fight him.
Usan so and say Oman penny for. Then you say, something pretty as some. Yama minimum of what this year. In Tiamano, the new Sania. You will be free. The bar penny of Bono, no ball in penny for. The Saint and no pay. And that was your first year. I the bar penny. Send there. And the betcher or no home. Nabusia. Or no one in penny for near to be a mine. Na Beguhin said, Sabi Predia Sa, when you're about penny, Apakanhene, no one penny for the other song, or the home near to be a mine. Amoah. And part of EssumagyaManhene, very me. Now I'm going here, the bar penny, anyway, EssumagyaManhene. And I'm qua Payan and his son. You will say what the natural. No one can say body man will be a TV. So your friend, Ama Minka. Obaya no amanuka. Say, but no way is there. The same thing was Sasida. Nasida ni. But then ho bomb what dear. Afi ya chame dear wa ha. Nananum ya ya boa, but then ho na boa Essumagyaman. And so bomb what dear. Afi and kwa I Sumrana and so poor more dear. As I went a kidney kind. Now, that man for Gyami. Snaps, Bonisa, Pentu, and a dying grand home. Now, whiskey, it is so Pentu. Now, a dying grand. Now, the Gina, and now we could hit the museum for her. And the Essum. Palanquin. Now, so I know I have some for another. Adaruma, I say, Namia, now, Bassini, and show. Also, it's a one in penny for. Son of one in penny, where I say, we want them to be a penny. It's a day, the Palanquin, I mean, Gyami, so to the chair, Gyami, some of the sea, what they know, so. Then you have back penny what Napa, so the back penny was in the Nana Amoah, Nika. Padaruma, we do so, that is some AS out country and the history so country. The one who's what dear, down one in a county, and down one, they see a channel so. And I know, Daruma, in Essumagya. I was so good. For Gyami, and I have and then for Gyami, and Gyami,
Kwaku Kwaku bio. Hey, asante jazz. Abra no emai o ye se efie bia o bia da bia no se usano ahwe ho asawo anka bayi akoga no be ya fifie ho senti no usano ebe edi ahyame anuni ama wo do wa de hiaba o ma bi swai elede eye ebiana abusia o so ede o mo de hia abita ahyame anu ti ebitie afi abusakani no delisia wadela wa ana madawo be go Afwa and then will be now and another say that part of my office. Now, all the Essumagya and Wochilo, Sunday, and Chilo, I am not. And an mobile and more movie. So we have a progress. We are the part of when you're back and your man was in India. And never good. If I hear any, they say the whole Nanas and I said no, and a man so I got of and Kafu we are walking, Kafu, and they say, and they said, the man. This Sunday, Naran Wadama, and I form, and Uncle Zana, and 2 million told him, I just inform. Naran Kopia and some Nkoso Monko na bafoji na amane kwaso moni abusia panino monka bibi kire na nanu so ensre ye mapanya waye se bia no eye wano na amane kwaso ka bi fukutire ese na ho ano anta me ndoro ntire me ubia ente bia na wale kwa ndoro no sa friend Enkonya ya ato hache ya sabi yenyo bi aya o teso na ihu se Apakanhene ada ho ya sese yenyo bi mo transo ona wode to obisie on ko agira ma omede hie ba ko betre ode wonne pedifo otuma ne pedifo ma pedifo ina preso to ado na to se ya ko ko na ma okosu independence na ye wo yokuno bia no onsia amani o bia no onsia o bia oba no be si bia tero enne na abushe na pase ampa okatna atem de sase ye bia no aye de so tie bia no sia enne dai mu abusia ade obode hye na pase ono hadaruma ye betre nsai ama owura no no bisua no anya kwan beso se apakanfo ti amani o bia no ya ya ma achabe hadaruma na abusia tie ha tie nkoso esre se ye betre nsai ama nana apakanfo nkoso ani apakanfo bishop don se hadaruma bravo ba ni nyando ni dawo na Apakanhene no so dawo na ofre kusia no so ni sunante ko na no bi you to never had never chiro man ya man so je se fa kusia na kusia kunya na on bisa mo ba kusia mo na ni na o ma ye yo da na o kusia jara na ko se ni an ko bi fa ji do ni ma fa ye ya to no enu wani Gyami kunte asudini elise ana apo bia na Apakanhene kunte de jibo Apakanhene ya kunya ebo akunya ya kunya ke to akra di
bɛsi de bi ama wɔn ɛmɔ wɔn a wɔba wɔda wɔba so wɔn nyɛ abutu yɛ wɔ akonnwa yɛn fa patapa ɛde sika na akɛsɛm na edi ɛde adwene amanneɛ ne mammerɛ edi akonnwa wɔn yɛ amanneɛ ne adwene ka ho amanneɛ ne amammerɛ ka ho deɛ wɔn mu panyin ɛbu akɔda bɛɛ kase bi a wɔ aduane bi ase ɛnyɛ na aduane bɛyɛ si dukura wɔ ha bituma gya wɔn yɛ na na de ma wɔn bituma gya ìgbàdá àbúrò kan wọ́n sọ wọ́n bá pẹ̀lẹ́ wọ́n wá sí nínú sẹ́ nana ẹ̀ máa yá àdìrẹ́ jẹ́ yìí ní wọ́n bá pè wọ́n àbẹ̀kọ́ náà mẹ́rin wọ́n dẹ̀kọ́ ẹ̀fà ìta àṣìṣẹ́ wọn nínú sẹ́ wọ́n dábẹ́ òde máa wọ̀ wọ́n máa bọ́ sùn kàwé lẹ́yìn fẹ́ dìde ẹ̀ sí àkùnyà tó máa bẹ́ mọ́ ìlàbẹ̀rẹ̀ wọ́n yẹ wọ́n dà wọ́n sọ wọ́n ti ṣe alẹ́ yìí ni a ti ṣe sẹ́ wọ́n bẹ́ wọ́n bọ́ nàbọ̀ káyà wọ́n dà wọ́n sọ and the beginning. Kana chame akomu sudi bafo awoba odina ho ahye wonyam Apakanhene awde mawo sa akonwe sombo pai a ese wi wakoma mu na wo som se emetire na mo de be adwuma se adwobone ana se hawbia eba ye sho se ukotena se no wasua mamre bibiri ba onwie kosoa na ti bibiri beka member wa beti so wo ayefie se wode wuni muni se dodo no an telephone account to ba no wani mira wa chame wa daroma ma akrante ko e kwa na on sibi bichiro ono chame ya don temeke ye ona wo ba se wo hwe chira member igna wo chiro ne member kutoa abichifo wo ba no se ono hu bibi wo mu ti wo ni na ne me kan se emu mani mu biase ehwe etiro ho ma na me jira ho pa na umoyi wo no esa won so udi duru ba wo ba no ya fi na wo be se me na Apakanhene ejo bi so pe ni bra no o mfe kuma esrawo e bra ho ase udura ki pia so a ebelifo ha na ese okota so a ye be jira wa ye eni me bro ha wini bro ho ase ni tire jira bibi na won ti ase a kisa ye cheche mu enfe bufu ha bibi ye ya wacha wa ne kama na bibi aso atoyi yanya ya ba cha ka se le ta ka besro bibi a won ti ase tuna mo wo wadno ti amia wonde the strength wadno se obedient na oma bema ibe ni na ba afọ awoba be kumzu die ni oba no fa ho brase bra e fa bra best dodo ye di wechi be she say engodu be bi na wonko ana oba na je say okome ma ho so no ti fa ho brase ka o mu nyina bom se be ya anytime bia oba ha bia obenya pa dodo e di wechi aba ma ba best be na chia be say best say opitimi asibi bi eri achire ode no bafo awoba so say fia wo bebe di hia di kan hia ahobrase ye toso mi no so hia wodo e fi toso mi ensa so ye abusia sa ufuru mu yi wo bai so di buo ani ani bi be ma onfo a wo wachi ye bia ya be srama we na wo so ya wi na fi ko duru fia se obi na me ye pe bi na me da mu nyina ma no de me kan na ni so buti basa le so wadi obusia ni mambo eso se emra wo be eduma ya yewrade ama wo no e eduma kese so be hwe no ayi ni na de obi hia bia nso bia won ti ase no mpayimfo ha be tia wo na so no so ma chiro na chame wada wo ma yesese ba no ba bi na wo nyina odun ho chame so sana je mekan se bio bafo obe be bla ho ase emo obusia ene na nanam nso a wono ye besom no ye de wa hadada yenim se de kuruma usitie ojo na so obi kan de amfa nche esrewa wo be de
bɛbrɛ ho asɛm ne yɛgyinaa ne yɛmfa nso yɛwura ɔde no kasa sɛm sɛ mɛma yɛwura baabi agyina na ɔbo ne yɛnyina baa bɛsɛ kasa baafo a wɔba abusua no mmarima bebree wɔ hɔ wɔn nso wobɛtumi ayɛ nti ana wɔayi wo na baa wo bɛn ɛnɛ si yɛfrɛ wo pɛn ne bio a ɛdin kɛseɛ bi so bɛka wo din ho a saa din no yɛntɔn no shopping mall nti saa din no ɛsɛ nana din no a ɛbɛsɛ wo din no so no ɛsɛ wodi din no ni na wogu din no na bio wobɛgyina bɛsɛ biribi akyerɛ werɛ wobɛsɛ no wokua aka wokua ɛno ne adeɛ a ɛyɛ sɛ osuo kɛseɛ paa wɔ Essumagya mu ha baabi a wobɛduru a obi no bɛyɛ heihei a wobɛte wɔde no wokua wo mu baabi a wogyina biaa sɛ wodwane firi hɔ sɛ no da bɛma wo baabi agyina wura kyɛ me wɔda ma ɔma ne kwan no ɔsɛ wikyɛ ne wura kyɛ me pakyɛ so mfa so yie ɛyɛ baafo a wɔba bɛserɛ sɛ ɔdɔm a ɛdi wɔkyi no ɛyɛ ni sɔ nti kɔsoa na ɛka abusua no bom sɛne ɛbɛyɛ a wokɔ baabi a wotumi ɛdi wɔkyi na mmom seesie so gyinabea a wobɛgyina no ɛhɔ nti sɛ wodi mfikyire agorɔ bi a ɛnyɛ a ɛno nso hwɛ no yie na te wo no firi saa agodie no Bibra, Gyami, we say is a India, Bafwa, or Accra, because also a country. Say, we're free. Trabia for me, Abba. Trabia wounded and from Abba. Put up a temple here. He can't carry. What's your name? Very Essumagya. The only ability to power to wait in the world. I'm just a woman, I can see you actually. He said, when say Apakanhene, yeah, I need we can have when you're money up, ma, or money, but dating to travel. So we are here to show it. So we are in the park and a day. Now, Sandy Penny, as a woman of us who to my soul, so we are. Brian, here on the Sabacao, and you know, said you will see I also. Sabasa, what yet you are not to be told, but it will be a young. I did so, it's a Sabacao, so pass also. Eti deɛ mɛsɛw ne sɛ bɛhwɛ saa nipa yi yɛ mɔboa na wotumi de abɛso yɛwura ade Essumagya ebio wobato mpanimfoɔ bi wɔ ha ahemfie deɛ ɛde sɛ sukuu yɛsua wie da amanneɛ no yɛsua no da biaa enti mpanimfoɔ yɛ a wɔbɛto wɔ ha no ɛne deɛ ɔwu wɔ ha no ɛna sɛ wɔasua na aboa ma mɛde Essumagya wadi meka bio sɛ fɛ wonanteɛ yi fɛ nkɔmmɔdeɛ yi fɛ wagorɔ yi agorɔ a yɛ ade wɔkɔ musuo ne ɛsɛn mu deɛ yɛwofiri mu sɛde bɛyɛ a animonyam a yɛ abɛta konya no nsa bɛka no makyea me amada wo deɛ kɔsoɔ sɛ ne sɛ yɛwura ɔma baafo akwa ne wɔsɛ biribi kyerɛ wo ana hyia no wɔde musu sɛ ka ana ɔpɛne baafo wɔde samba sɛdeɛ mpanimfoɔ ka no woba no sompa ne die ne oguro na ɔsɛ ɔde ma nti ne nyinaa gyina wo so na akra bɛka no Kwaku, the Lord is in Amoah. I'm Gyami. Jamaica is going to say, I think I'll be one to say. And we share with you more about it. You know, not a dear friend, a year is not.
Obasukia Agri Bolivia Maroda, Antero Pasavia. Una mano non si rendiamo. Passate somewhere. Adesso sono io. Anche se non via la notte. There was another one. You and I can say, if you have over, why are what you move? What's on the walk and and so on. Now, our lunch to be here, we are in Minnesota and so on and so on. And Kwaku and Yama and Pata and Yama. What if I know much I have bound? I feel now was a Sylvia Bivai. Sir, I already and what is that? So, but not yet. I was really losing the year when they went to go. I'm not coming. I don't know. I'm working on something to Mr. Seba for way. Or they are Homrase and they no quarry baba, no near the Assum. Na biaka Essumagya and Santimania. Messer, sir, or the no Bama Quine now I see Biacher. Gyami. And for Gyami, my care. This one said, who be near the dreamy, I can be that down. I also be said, you know, and they come to see a part. First, not necessarily my Subai, any of our Ubia now will be not any. A dream come to see a part. I was said, you said, and Sana, whoever I Gyami, I best said, Apakanhene. When you do my will be Ubey ever said, now they are Apakanhene. Who will be yes, that shall be Jacob. If you may feel now, what and you will man. The man says, the same woman. Casa Pacaya, who was our hand. A Apunyama and then Nana and the sword. Who fake will be a problem because the people are no one will leave what Gyami. I feel the be on more best one, where now on the awful. It will be my cassia. I was so one day now Apunyama money and Nana. Go now. Send your bear. Kwa will be here said, you would have a care one, almost so bit may said man. I don't know. This is young, but the Bible must be nature. No one sending our champion and this Cassani. Bafo, with them said an uncle Yakan, no for no kind, a young Colabra, Musma, I said, you can. The castle Apakanhene. They won't say, you know, the vocation is fine and then. Who now says, I will be a Henena, a Henema. Now, Boa, no, now one person. I could be a Henemani, a Henana, and a bomb over. And Nutin over she don't know. A Henema, and a Henana, and the Kados who need a and the other four, you know, we are going to be in the national convocation in Essumagya. Those who are saying that Gyami was not in a better say the whole. There would be any said, your money and none. I ain't the more obedient, and I will walk one, no, we are soon. That also be said, and an uncle be a kind, Yenim Sumpa, Sabe,
ɔde ne ho mɛfra bɛn nyabra wo da adwama mo twere ho wo bua wɛn hɔ ma asansofo antini antwi amfa yɛ so yɛ kuro ma mmeranteɛ mpɛ dwumanti asase da hɔ ɛna hɔ wɔ na wo ne kakali timi gyinae eduru baabi a ɛsɛ ɔbɔ na nakɔti hina mane a wobɔ emprenu so wo na wodi yɛ no de yɛ kɔ ɔmo twere kɔkyerɛ yɛ baabi a wo mo dɔ sɛbi nsuta nsamabɔ yɛ gidi sɛ saa sompa no a na wobɛto aso asom ɔman no agyapadeɛ bi a ɛkɔ baabi a ɛnsɛ sɛ ɛkoro no sɛbi tuyabika ma kyea meti nneɛmi ewurante na nea ɛsi ɛyɛ wɔ biara yɛayɛ saa som no a neɛ nyinaa yɛde som ɔde ne ho ama aka Essumagyaman ne Asanteman wadawroma sɛ wobɛdu yɛsɛ afei na wobɛma wobɛtiri so daabi ɔberempɔn bɔ ne mu asekyi akoa da fam gye no so woyɛ panin a ahobraseɛ na mmeranteɛ a na obi ka sɛ wode yɛ a ɔmfa ne ho nkyɛn wo sɛ ei ɔpanini ɔkɔɔ ahemfie hɔ ɛnɛ deɛ nsu no ne ban ayɛ sum saa bi ɛne yɛhwehwɛ na meniyie so sɛ wobɛyɛ bɛda suban bi adi ama wɔn mu pa ne gyina baabi ka sɛ ei ɔwerɛ deɛ wode yɛ a wɔmfa nkyɛw no wɔn mu nyinaa aba ayɛ no ne yɛahwɛ sɛ ampa ɔwerɛ bio ɛne ɔyɛ abrɛfo ɔde ne ho adaworo bi sɛ deɛ ɔmpanyinfoɔ aka sɛ yɛdi ne ho adanseɛ yɛnim sɛ ɔde sompa ɛna ɛbɛsom ɛsom yɛ akonnwa ɔde ne ho akonnwa deɛ sɛ wo ba no amfa ho braseɛ a bɛsom a woa wo nkɔnkɔmmɔ so ɛne bɛbɔ so sɛ before yɛ ni mo wɔn ati yɛ fa wɔn ba di duru bi a siba na ɛsesa ya mi ni mo sɛ aka kuyo bi a bi kan wa wɔn fɛn tɛ na sɛ yɛ a bi bɛ wo sɛ papa bɛ so wɔn ba sisa kura ma ɛyɛ mo yɛ saa ba na ɛbɛ so. Akonnwa a wobɛdi ɛno ɛnyɛ wo na wobɛsoa nsɛ na sɛ woasesa koraa woasesa wɔnyɛ nidie bi wɔnyɛ dɔ bi ama anyina a wobɛforo ahonoka so sanaka bi sɛ wode na wonuna so bi ka wa wofɛ and so over now very old one Gyami no be fear no is it been good now to be I'm fine yɛsrɛ nsɔayɛ ɛde ma no manekwae na ɔnsi bi nkyerɛw sɛdeɛ ɔmpanyimfoɔ akasa sɛ mpanyimfoɔ no nyinaa kasa kakra me so mɛka no ɛne sɛ wafoɔ ɔba Apakanhene wafoɔ hene na wobɛgyina adwuma kɛseɛ yɛkɔ ko a ka akonnwa no wura ɛna wobɛhwɛ ɛbɛkorakora no ne asoa ne yie na animuonyam aba mpanyimfoɔ no nyinaa di wo ho adanseɛ kamakama ɛno deɛ ɛbɛkɔ nea ne aka ne sɛ wobɛyɛ adwuma no ankasankasa adwuma no sɛ wabɛyɛ no wone mpanyimfoɔ ɛna titiriw wobɛdi sɛ adwuma no Yomuni, Unim Bibia, Metro, the Popi Wufia, Among Betuomo, and almost my bomb. Kakrabi du Hono, I am Raya Call. What trim hop, Asanso.
best will try fire as I say down here any day. To be denied. And you could draw a chair, but be a shady in a I could draw no. And I'm a person of the Baba Sum, in a mind. Miss Ruby Bia, but Bubia, and you are Parapua, for woman, and no, and I'll be young, dear. Now the Assum, maybe it's what come of this year. We see a do a cheat. When you're up to what's it? When you give this over to me, I into no do a buy. And I said, Neck, now we now no man for transit and drink. Ambu, now pay you for Essumagya for Munina no a two for now your man come boom and Sunday. Any never two if you had the water. Let me give this wait to me. I into the bush for any pay you for a dear dance. Gyami, no man quite now. Saudi will buy it. Nana red, the one dance here. Now, when you took the Juma over, and yes, you made that for you may so when so wait me again. And there, you cheer to your and Cosa, Cassadi, but in a packet moon walking, Kunyano dinner, and you was said yet, so walk Mumbai. And there, you put your own Sunday issue. Nana, no, ya, your poor Gyami. The ABA will chill and my one year video will say, Oba, Obetini, Aberson, and all. I was young when you buy it, when so my baby and let you name, Opa, so I can answer. I don't know. One more Sunday, put you the binti and a mukoki or a boy. So, woman, I don't for Mubra, some brown, and yes, I now would be able to move and Katia Sunua, over as I see now, Mubesi, what I want. We are soon young for what you was from. What no one said. Me now, who don't, and Obama, and then one pint said, would she woman children, and yet I move soon up and a mouthful. I also the Tomwa, and then I ran to the set, and don't really detail. And some are there, and cats and divine any kind of money. But they don't say, I can't be my mind, let's see the that's here, blue. You must say, Yamoka Sema, never be young Joe. Come, my Gyami. Oh, Futua, you are Amoah. So I could drew. Mabuku drew. So I hope I see it. And then the horses will. Apakanhene, Bobo, Hema, near Henanam, and Assum. I assume that Joe Bay, to be you with a Punya as for a Santimania book. The young years and the Grassman. A home brassier, near Drew, and they said you become ranting about what I mean, Henamania Hena, a boom, from the Assum. You are so lonely, man. We shall I don't come. What I'm to or the chill, but I said, project yes. Last time I Yajeno e preja ediasa ene sika 30 million penifo so mo de hia to mama ne sansa edoso enti o de 15 million ene beba oboni din wia na kokoduru ansa ne bema wa fena no ahyan no penifo so besa aju bibi kakra ansa no wa beso afenem oba ya bia de ba wo sa Apakanhene odu adie pa so ba ya so be hwese ura Apakanhene
no say na akoye sabi oya no aye sumdwa jesum asum bosu sunu ni pa na sunu tubo bobo a hema na nyina no na no abesu e ma yero anu no so ya konya na ma sum na bi ka santimai sum na bi ka sunyamai sum na bi ka sabi odena ho akasa e ma yero anu no yero asi olu ni yima o sha ko se ala chi ko mem olu na le tu o chewo babedasi Brasan babedasi preja eduasa ubo wudin ade bedi akonya wi ampanifu baje preja eduasa elisia tumwa kwa hanisa odene ho medase se wade fefa wa yama me ne mabusua animunyamo a wode ahye me ne mabusua ene me ma unu hu da mesre na wukua eka wukua se wo frɛ me anopo awio anadwo osuomo meba misami yade se wo frɛ me na mama na me damachi ma wa me tu wukua nana Semre eye nana Kwaku Gyami asibibi atre yera wade no ho ochekusi entrama emprempren Essumagya man enya Apakanhene emprempren Apakanhene ene gina yera wade no ho anim a sabe yewe se wade sabe ton sayem no wate ani wura wade no ho ochekusi entrama Gyana viesie Essumagya santeman so manhene asanteme nyina benkomo hene ena eno no etemprempren okono akwakwachia yera etemprempren oko na wakwakwachia yera wade no ochekwesi entrama wachia yera wia Essumagya nyina atadwefo wa omatdan the sense Apakanhene enya babedru Essumagya santeman so etemprempren Apakanhene ewo Essumagya nana Kwaku Gyami emprempren Essumagya Apakanhene ena echia yera wade no hono no asante amane ne amamra ne mudo enti ebebo epinipenifo na Apakanhene na sade wa himfia ha empenifo ede amaye asante maso TV kwaso ana wedwumade no osompa na ha ne yesomo yekoso aya so ya fofo na wedwumade na so be channel ne shedwumade no ema wonu anya benhwe no ho asante amane ne amamre empo Essumagya asante maso Apakanhene waba ama wiase nyina so ehu ne be enti na Kwaku Gyami Essumagya Apakanhene ne wani guso ahwe ne foni ne so no yebo prinpenifo ne ye no ma twetwe nkomo afa Apakan ho akonya bia abakwasam akonya bia wo asade ewo botaya a wodi na Essumagya semre nana Kwaku Amoah Gyami Essumagya Apakanhene enete ahenkwa ho a wodada ne ho no enti awia ebebo prinpenifo na ya bisa ye nana Kwaku Amoah Gyami na sade de twumade obedi na Essumagya ana ahemfie twumade asasa Apakanhene edi edeboa nananom no koso ana jebre na hwe ye ebo prinpenifo ne ye no atwetwe nkomo sade ebe ye behu twumade Apakanhene di na ahemfie titiru pa na Kwaku mana baba na mama no boni yo mo ba na wo hiri sori a yo tia no a on tina se ni na bi Semble nana ne penifo be ma wo muspuso ababa be tia eye atin Gyami
Essumagya mpanifo ana etia no asante abane ne amamre no sa ene ye no usan ana wo se bibi kire wo hene wia wo betena se na mpanifo abema wakwa abane ama wo moniyo na afei afutuo nyina ye de ama wo enti prepare de wo so ye wie wo betena se na mpanifo atia wie enti semble Essumagya mpanifo amantransa benkum akwamu chidom ene eye sanane ntotoye ekwa chia eye nana Kwaku Amoah Gyami eye Apakanhene omutia wia na yewra otene ho okire kosi intrama eye omahene EssumagyaManhene ababa bachia ne de hye wia na enkoma ewo ho no ya twetwe enti semre Essumagya mpanifo ene guso a omukira eye Apakanhene nana Kwaku Amoah Gyami Essumagya Apakanhene ena semre Essumagya entotoye ensadansa ye ma wochi afefefe semre mpanifo atia wie dia na yewra otene ho okire kosi intrama eye asantema benkum hene bema ne muso no abetia ne de hye owia waden krato asan etwato semre yewra otene ho okire kosi intrama ediana PSA amane muso eba betia nana Kwaku Amoah Gyami eye Essumagya Apakan prempren ya Apakanhene wo Essumagya yewra na eba no pia wo nana ho kwaso ediana PSA ediana chia brother ponche ne manso nana na eba no ediana nya kompese che ediana chia brother aha wode no ho wache kosi intrama wono ana ya santema benkum hene wono a so na ediana PSA wono na oba eye Essumagya asantema so man hene semre ye obekọ no akwakwachia na dehye asante ye wo man sabi opuo kwan so oman hene ba wo se obi a de ne ntoma ne ba na betri saa egira ho ema opuo ene ahombrase a ye wo ede ma yewra wode no ochekosi intrama semre nana Kwaku Amoah ena semre yewra wode no ochekosi intrama nsada ne nsayam wona ne dehye ka osumsem kakra semre Essumagya Apakanhene ena yewra de ne sato ne nsayam etunefo ema ne moniyo sawa ba no omeka ahene mane ahene nananom emom no omom famla emesom EssumagyaManhene ema ebi enka asanteman na ebi so enso Ghana man nyina so semre nana Kwaku Amoah ena semre yewra achia na awie yewra achia na awie die nesese obachia ne mpanifo yewra achia ne mpanifo wia wode eye akwansere enso so ede etwato semre yewra achia awie no na wode akwansere ebetwa eto EssumagyaManhene watene ho wache kosi intrama odroni papa o eye watene ho EssumagyaManhene na odika kwa ne nana ne wo fa sepra kope ene no Jana cha brother punch ne o man so nana no Jana PSA asante ba nyina benkum hene ena eno no semre yewra yedika ka chem se Apakanhene yente ase na amane ne amamre nso so ye hwehwa yehu yewra wadaro mai makwa baba Santema so TV we hwane ne na hye pacho efrebe kojo iroko busapan iroko abusuapan iroko bi ka se abusuapan iroko pacho busua be na ye pani pacho bi aduana abusuapan aduana abusuapani wadaro ma mehu se wo na wodi eye bafo obesuan ya mpempe fe na Kwaku Amoah Gyami mpempe Essumagya Apakanhene ne dwumadie e wan yimfi ene sen yo mi wura mi da se emse Apakanhene ye obi a se na eko dwaba se obesi bi asiesi na obesi bi ahwe na se na ahofa ene no fe eko ebedimu ana na eko dwaba omani na bi hunsampa na dwabo okoi na edimu na fata se odi akonwa sa ni wadaro ma akonwa die ne nanchen edin Apakanhene die ntini ye bo Apakanhene ba ahemfie de man nda ye bo Apakanhene ba ahemfie se na Apakanhene no so do be timi akora so ye ahwe so ye ama ekira bi no bibi eto chebo enhu a na mo ehun se asumasi we amdia ade ahye se wetima boa mama bibia ye kama eno ne ndia ebo Apakanhene no
nti Apakanhene ne butayo wan so obehwe ma na na ekọ ba bi ne betena Apakan mu a ye besisi Apakan ye hwa de na na aba ahenkwa na so Apakan nyina na se o mo bego so aso bi ma na se ye de nkrofo foforo beba mo ma beso Apakan yo uram dase se na na ba yi ye wo ahene na nane ahene ma mo ewo ho enti na na ba won so babo asa o mu nyina no ama nyina ye ba kore ye se first ne no na de atuma abua nana ama adwabo bi bako bia no ya so ma efe eye ebusua panini a wode hye a obesuan ye sa Apakanhene bae na motene nka no wama ya bakwasem kakra fa Apakanhene ho wama yehu wona se emire omo ba beso na na ha ya Santemaso TV bomodi aso be subscribe channel no wa share dwumadie no so ma wonua enya bia hwe bomodi a na share dwumadie no na dwumadie ni echichi ene benche yero da wase na wo bra wo je meso me damas ha ya Santemaso TV yesomo sompa yakra Santemaso TV yesomo sompa